premaini kasie bono mu miebie mu no ankasa eni domi kwa benyamra chebedwani ni maami Sarah adwasafo American wotia ya wodi ni mra chebedwani no ne ho nsɛm ayɛ bebree mɔde kɔda mra chebedwafo sɛnke beya yemma twemu abato nkoso sanso ntumi nyi Ghana sika eni na wɔntena American so mfa sranse ento mane yɛn sɛtiefo bɛka yɛ July busuminum ɛna na ɛsɛ nkoko PM privileges committee anim wankɔ na report no ba ya ene na yɛhwɛ kwanse papa bamba bin begyina ne tumi sɛ mra chebedwafie chiame ne ho asɛm ni ne duagubre ene omo wɔyɛ kɔyɛ bɔde ntumi ana ne banche asɛm papa bamba bin bɛka sa tententen nyina bɛwie ne sɛ report a free privileges committee waba ye no wontumi nyina no nkwa so nye bibi agese wo sade asɛm no kɔto mra chebedwafie na afanu ni nyina da bobo ho na wo si ɛho gyirae. What the people office does in trying to compute the days that the member absents himself is not final. It's for the committee to investigate and establish the facts. Again, the fact that the speaker or is alleged that the speaker has not given permission in writing is also not final. Evidence must be produced before the committee. And the last thing is for the committee. The fact that the committee says, oh, this reason is reasonable, this reason is not reasonable, it's not also final. It's for the House that will go through it, because the mandate given to an MP representation is so crucial that it cannot be left to the subjective view of any person or group of people, but the whole House. Please, honorable members, table office will accordingly place the motion, and this House will continue to deliberate and debate on it and take a final decision. I so rule. Papa abambabin na no this thing be enono. Na ebra wakenkan nsɛm nyinaa wie na osi gyina yɛsa de adi kan ate ho de amamo no ewie yɛ no ano ɛna soame marase betwani wokɔ Ghana marase betwamu a wɔyɛ ɔsahene edema dom kɛse na ɔkyerɛ sɛ owura abansoma na Kingsford Babin asɛm wɔkenkan yɛbɛsi yɛ no me ho adwiri me kakra paa o we no ma mete asɛ sɛ yɛwura ya wɔyɛ akyea me hene ɛwɔ Ghana marase betwamu no ne nti ase ɛwɔ eniema bi ho fa sɛ wobi amɛyɛ n'adwuma sɛ marase betwani ɛwɔ marase betwafie hɔ no mu a papa no nti ase wɔ niema bi mu no asa hihim kakra ne sa yɛ nti wɔ friends am trofo bra papa ne kenkan wie na ɔse da bi Sompa mo magye na mo ntia magana fo nyina ente sɛdeɛ me ankasa me ya me yɛsoa me marase betwani ɛno akyi me san yɛ dɔm kɛseɛ no ba no dani ɛwɔ Ghana marase betwamu no sɛdeɛ me nso me si hunu sɛdeɛ asɛm no sekenkan yɛ no sikɔyɛ no ɛniema nkɔ yie saa yɛnti ɔnabo. I am saying and I'm insisting that the speaker is totally wrong in his understanding of the constitution, because in this case, as I said, the report should be submitted to us, to Parliament, by way of information. The speaker says that the determination should be made about whatever the committee comes up with. That is not the language contained in the constitution. Article 97 that he quoted, 97(1) says, a member of Parliament shall vacate his seat in Parliament. A is upon a dissolution of Parliament. B, if he is elected Speaker of Parliament. And C, if he is absent without the permission in writing of the Speaker and is unable to offer a reasonable explanation to the Parliamentary Committee on Privileges from 15 sittings of a meeting of Parliament during any period that Parliament has been summoned to meet and continues to meet. So the determination, the Speaker referred to the breach: 1, absence from Parliament for 15 or more days; 2, that they had not sought his own written permission. On account of that, so these 2 breaches had happened. On account of that, the Speaker referred the conduct to the Parliamentary Committee. The Parliamentary Committee is the one that is charged with the authority to make the determination as contained in 97(1)(c). The matter does not rest with plenary. And so, if you say that it should come by a motion, and as the Speaker himself alluded to, the motion is a request from a chairman, the Speaker, or a member, or a minister, that Parliament must do something. Now, if it should be by way of motion,
it then will seek the involvement of the entire parliament. Parliament should make a determination. But the constitution says that the determination should be made by the committee. That's why I'm saying that wherever the speaker is importing this from, he, the greatest respect, is totally wrong in his understanding of the constitution. And this is not the first place where we have this provision. The speaker quoted for us the Article 177, and he says that every committee, when they come by a determination, should come with a report. Article 177 that the speaker quoted provides that there shall be paid into the contingency fund monies voted for the purpose by Parliament, and advances may be made from that fund which are authorized by the committee responsible for financial measures in Parliament. The committee responsible for financial measures in Parliament, the Finance Committee, is constituted as a committee of the House. Yewura Osei men sabonsu ana yete nkan sahene e wodom kase no afam Ghana marasebedwam wosan eye marasebedwane de ma adehye ya e wosoame wo asante mantamu asemi akwaye marasebedwamu enkomo akwaye mara na afenso akwaye amanyosemu na ekuo bi a e wo Ghana hase no omode omani di marasebedwan no achi yie pa hwesa de omuse tutu omonema sa de omuse nwene omonema sa de omuse sane omonema mu ne sayenti ene pani kwankyerefo ade ewo wondwumadie mu ana nwumre pese ne din komo kakra ne din ene kina lekimani wono na yene no edin komo ena nwumre kina eda asem wadwo yo mutumadwe watanda me ho ye pa na wonso oye ye te won ka cho ndu dan ye kase Kina yanshe we beka say at long last we no the ruling has ended and now saying well mom in China hand to them my candidate no na ye speaker na nyim there obe declare obaka the seat no or ye vacant to them address of afum na obaka there asam no a report na what the fee privileges committee was the bar house no floor no or pressure there one church me and now or inconclusive and see as some no wasan drama the house in see I hand them but I that some no we I do some hobby me am peda some no so ba say in see yes house no basement so one ga so ba kan sama waka some here the me gina there e ba so na wo from first of all last July July report no na MP sawa from no wado susan three no we just that the masam no so yezukoto speaker nanyim on the last day no wo hu ha over handle no san nipa na wada wo from one ba privileges committee no wobble 20 that's one inti ono so da ho inti on the ni na nature no jamebi on pedo okasa pi opeda house na ngasa wo fa decision no decision is order wo fa was an nyimpa no wo friend and one fa enyi za mo biara wo Ghana in brand so it's I don't know very easy on to mpo o zoom one san kan no so nyim da wo hwehwe ho no wan kasa ho nti ya hwehwan no one parliament what the baby I catch and then one person a wash and one person bra in line with the constitution. You want to one standing orders. Ghana you better uncle parliament so one parliament one standing orders. One person wash one bra. And see when I over for that that's what call one crowd to order no say yes man. A guy of one share pa one share some more could do. Kina yanshe efinra ebekane Ghana ya mara sebedwano edin ya woje no wo hwa nkofo amanso ne wiase nyina no ani hwe Ghana ye dwubade ya yedie esaba ni mfoni ben pa na ye de kire wiase nyina well so wiase first of all say na Ghana for the way was ba na ye ta kire wiase am kada wiase zo hia ada ohia no e say ya papa ma wo mana we are seeing now the first thing you be saying with the parliament 275 MPCI the baby 4 years yes I had to hold parliament sabi work in some on our behalf worship has some that
On the day we are how here we Ghana had was an inch the master me or easy. Nti meba kind of Ghana for aja we and odikro ye boy enum na ye ka bibia otia mia parliament and was wa show ye ka che ho ono nche de onyi de ya adwen kodo osan de nyama ye constitution so the parliament ye ono agote obotu aye nti oye din si ya wa butu but dem na odo ye say a parliament or kro to the Ghana na situation aye wo October ya or the parliament oye butu nti won kodo oye butu na mom I just have to or they will declare vacant. Otherwise, yeah, and task and then they are task or china. Obin to mu. Mami, ye common say we no a sabena a dahon mo Ghana for he. And I'm on ben and a Ghana for he. Dear Cosway. Excellent. It is not the Ghana for she. Me say President Ben a yes Saturday at to for future generation bebano. Dear na yes Saturday at to them. Oh no, how because yan share my parliament when Zimbabwe da on ya my democracy no on no future generations no on no one share kindly to us on the one can na mobwa and see there even yanka say ya from what ya wo man so what share in pay you for but the ya ka Ghana ya zero kwano yes na bro ya from anybody na ya zero when see our Ghana or a very serious matter. Nkofu ye ma wope wo wiase mu wo mbra na wo hye won de kede oyez nti mama ya bakan de wo ma ye ma ye ode yesom en o ye de be mu orukọ no ye ode yesom ma no mu ma me anyume ya da se ne wo bre no bra no ne be ni ubedi nkomo ya da se pa bye ya ma me kina lekimani ana ya tene nka ne ekuo bi e wo Ghana ha ye fere se odikuro na omo ye ku a omo de omo ne di Ghana mrase bedwa no omo chi ye pa hwe ondwumadie nyina pani kwankyerefo ondwumadie mu ene na di nkomo yi University Teachers Association of Ghana UTAG for any Brain National Labour Commission for so sanse wam si ruling bi om de abasa chinchire twan lecturers no san ko suku dem nko kira de no wam ti ase enye yi wam si 16 June 2001 vehicle maintenance allowance off campus allowance no na esen ko wam kan wasem hye awura no wam tu asika no ma wonu man sana wam atumi asisa gina ye no wam se ko ba se ya na so wam ni wonu mani ni ye kra sansa dansidie ene ho nkrata nyina agu edi adanse pefe said you am kan na se wo ya hunsu ebribi eno na UTAG for one president Professor Solomon Nunu se wonte ase kra se asem we no wo ntumi nsechire no na negotiations papa entumi enkoso a wo ma ye ne tro kansa ade atwere ho no Ebufodia kakra ho if we say if niam bia nke we say that community which we didn't name you no kana ma abodwoba no we comment me and na sa enti no sa niam ni nyina ma se na ayese yabun so dan ento yem sa niam so dan ko yem mai enti ne ekoso ye labor unions ma ko nine na aboma ye nye ekoso na emom ne ekoso no se obehra enke sika bi no mo ho no ma wo mo de ma ye ye ba ko off campus allowance ba ko so ye vehicle maintenance allowance na free titi be fin na ye ne se aban na ehwe na se office we na ma ya se sika no ye oye ne se o ma ye based on the liters of fuel send ye ton fuel price or market no tete na nka busumi bia no se fuel price na se sa no so asesa no maybe do be 2020 ho be no so be me ye ne sa ya na more government business inti ye best stress nka ye nye no every 6 months after 6 months you be so now this time now say the me manage the same be me manage na the na for the two allowance you know no other ones be affecting it there you fuel allowance the me na affecting e ho na I say ye bo anto ye me anti ase inti e no ho na ye de kopima ban say me on maintenance nkasa ba ko body kunu bia on ye ready so be body kunu ko see say ye call ye strike labor commission so
mehemien kan say ya o kan Labour Committee say the munko sinkonya na sabe negotiations ya yewie nti yekunkonya ne aka bia ade say na yenyina ya betena fie me kan say Labour unions na ye na UTAG and another one gawa tewu nti tewu GH eka ho and the last one ye senior staff association it is fair ko na nyina abom na ye sadie another ko so aba be kan ye ho na no ya fusa nti ono mo so say ne ekuro a sadie afa ko yemu na aboma sadie na ne aba na say onhwe mi nsim konya na ntutu ye bi o de be so ape on fan to ape because here ne say obe yes sign na say ne be ya nyina ye ho be ha Wey Professor Nunu ya o ye president edema UTAG. Wɔsoafo abɛdi akyire a wɔhwɛ nkurase mamuo na afen so sɛ amamuo no bɛkɔ aboboa no ɛfam hɔ paa na ahwɛ sɛ nkurase mpuntuo so bɛtuma afa ne ntampa ɛde afira ɛyɛ ewura Augustine Collins ntim wɔno na wɔbɔ aporo ɛkakra na aporo bodum no wɔde n'ani kyerɛ mu ɛwɔ German North ɛhɔ no mo koduru yɛ no wɔkyerɛ sɛ adeɛ bi wɔ hɔ no mo a ɛhenhɛn mu kakra ne nyina ɛne sɛ baabi a assembly no betena na afenso watimi atoto wonema na abo adwuma sɛ de bɛya o man kyekyere ne nkan kono so betimi ayo mafam de na abo aban no akoye bo akibedin wo kyerɛ sɛ emfie bɛ sɛ enum ene kakra nie ana saa blog no yɛde ma contractor sɛ wɔhwɛ na wɔnyɛ ho adwuma na sɛ yɛkɔ asɛ gyina na ne nyina mu no wɔde sɛ mo man samtrɛfo we have challenges so no those so akwan ne nema then so within that constraint ne nyina no omo bomb model over in the areas of health services is so amazing the area of education grad the educhem grad agriculture and so so ya the name presentation na ankoyi but on the whole no omo bomb model na the na was here ho adwuma ne nyinsa the teenage pregnancy no was so kakra was say 200 na no de be hia mo nyina mo centrafo musumo mo na advocacy said be enforcing Yansa if an obiano, it can be an bit of man no abras. On the whole, no, you are not doing any assembly, no, maybe on better office space. It's so I said them kind. They are contract close to 4-5 years. Other assemblies, 80 of them are demanding, you know, be use about 4 of them, including Sompa. I had him, maybe him, men, they bet 200 amount the contractor, and a contractor, papa, no about because assembly, no, and it's not a matter of want of money. The common fund we are doing those are say a common mind or yes here away 4 years. It is the capacity of the contractor no disappoint and not a major challenge because assembly being here I will say all the departments you know when you be office space or better so no matter what you no said the minister for roads or na me be say no nye hohwe be say contractor or emom contractor no e modern mono na wo for assembly the bomb pie nya me be yi adom as a man this assembly nyina ban ni nyina no aban e be ye nya me ene wɔsoafo abɛdi akyerɛ hwɛ nkurase mamuo na afenso ho mpuntu ho nsam so wɔno kwa sa yɛ mmara sɛ bɛgyane de ma ade hyɛ yɛ a ɛwɔ offense no of abaton pasua so wɔ asante mantamu honorable Augustine Collins intim na dwumadie no ase no na dwanto ahene de ma Sompa na nanom atena nkonwa ɛyɛ na nakwa mekodom ɔro so de asɛm ma nsɛmtwerɛfo na nanom ne ha no ɛdɔso na yɛntimi nka ne nyina na kakra ha ne sɛ Sompa ha yakwan no ha yɛ papa ɔmampani baayɛ ɔde contractorfoɔ baayɛ so contractorfoɔ yɛtua mu nyina aka nti adwuma no ɔmo bɛyɛ bɛsi nnɛ yɛho hwee afei nso so yɛndɛ sentini no sɛsɛ yɛhia teacherfoɔ ɛna adan sɛsɛ adan ɔmbɛkɔ school ɔmo nya bi wohwɛ nananom na yɛtiatia bɔ werɛm kakra agya yɛde boa na nso so yɛahoɔden ntimi nyɛ nti yɛde to anim na yɛaserɛw nso so monyɛ mmoa yɛkwan no wofiri secondary school ɛkɔ nnɛ sentini no bridge bi wɔ nsuo tɔ a schoolfoɔ no ntimi nkɔ wei ɛyɛ na nakwa mekodom dwanto ahene ɛwɔ Sompa na nanom atena nkonwa anwumere no nsia bere mekase na egu so a yɛ kenkan ɛde ma wɔ no yɛto ansɛm no so yɛto so a chairman de ma the Church of Pentecost Apostle Eric Kwabranya meche ednani akyire mu wɔ go so na waka kyerɛ nananom sɛ wɔsrɛ wɔnom anya ado wɔnom na nsase no yɛ wɔnom dia nti obi ba so ɔba bɛyɛ gadamse a ɛdɛ ne ɔbɛba nananom na so mo wɔn mfa wɔn nsase ne ma wɔn na nkɔwi ase nse wɔn nsuo ɛne wɔnom agya padeɛ a nkyiri ma daakye wɔn bɛsi agya wadwo Apostle Eric Nyameche ɛsɛ Church of Pentecost bɛkɔ so adaboa nananom kokɔ akuafoɔ wɔde kokɔ ma ɛbɛma wɔnom adua wɔbrɛ okɔpie mu nana kwasi bosompro yɛ go so ma hene ni poto so ɛwɔ ahafo mantam no emu
Yen Yesusano, Okofo Mogina, so nam woman who's a namucho, and then Galamsey no essay, Quajuma, a son say, in so mu a Jumabia or Yabia. Yen Yesisi David Bray, Ewo Ghana, Intino, maybe Naba Majum say, Yem or Muncha baby, a cocoa no one. Nay, say, Juma 70 cent cocoa no cost. Anya, one jana, Obia, Tuno Muja cocoa, yet dine become room. So, more acquire research by no one who say cocoa needed or Mucha Gupa at the Galamsey. Nanya no, the sons of Galamsey, so a Kumamuanity. Ama fishing now, so a good. Be a coffin or Western region. And the agents at the side, the idea who begin Yame and Crawford Nasta Tia Diaco need you. Inti, and yes, I be sorry, I see a dream on mine Ghana. Tisoko Western region, ye Diaco or Wama, Yaman, Tedder or Betna Yan soil so Anken room. The best Nana and Penny Fogina, see a sermon. Galamsey, no man in I am laying to Susana. I did done, and yes, I be all quack too good in the wafa. But you know, no wager, or man of us, or man I bassa. Tinana, the better when you Namaso, and what Dimbia will be a Ushia so had it, and Makwai Magalamsey and Cos, my intimate Ghana. Wey apostle kwabranya me chene no akire enanana kwabrabo sompra ya wono na ye wonyene wogoso na nanom atrankonwa wono na edwem trani se no kuranie na nanom atayasem no na omuginyame ni tumi kase ni dipa ti asase yantam yenu eda ho no Church of Pentecost Pharmacy asodan na nanom etimi akomu akosom me kan we de akanfo wahye wani munyam se unyame a ma wo saa hyehye no se wo se Pentecost eje nananom tum saa asem no ba ya na mhu se afi na Ghana anamo no ebegina yi hye se nananom wo ho kwan se egina ba bia bo Kristo din a aden na wo se no ma ba nananom so ntumi mfa ye ntomai emmom ne nyire ho nyina mompai posa miss e ba beto mo bronfo aso chiefs ya frame se nana papa no se ba wo na ababo mpai na me nua ba ko aframe na go so na waboa wo ho na mpai so nkoye wo ma pansa na me ko mpai we kire se baby am gina no yen ho no gina program no duru ho de mic ma me ma nyom so wie bom paye wie program a papa me so obekọ no oduru mi ho no gina na nipa me nsa hye coat di nchen menim so omnyina ya sojafo mutwa no ho hia ye prof ka kire me se nana we de me srew enya ahini emum na wo se nka na wo be me hwe na nka wo ye sofo na papa odi ni sabo nkum no wo se me ye reverend so odi na chi no se me ye reverend so me nsa di fan so me ye reverend so sa sofo me nsa ne di na chi ye de enim se asojafo ne di na chi enti ye de enim ba bi onyame de efiri no enim ba bi odi bedru nti yan pen so de ba bia bedru biara ya mfari nsuro ise konfo bia ni ho obetuma ka se me bodu akura ma oba bagye ne dia bi kura bodu a sa de Jesus amuhira poma so ma Moses no bia na so me de ye bodu a no hia so ama nti kwan bia ye be fa so a na nanom ba ti Kristo ase na noma bia ye na nanom ba ya na ya ne ye nkasa na nye omo pen so na ye ba ye pen so de noma esesa nti meda wase ade a waye nti o se ye nso na dua de won so waye o se me so me ye bibi ne ya ma hu se de waye no eso go so traditional council and yenso yenim se de akekere wo go so traditional council ahemfie ha no ne akekere wo so wey yanana kwasi bosompra go so mai wotumfo betwa hene ene yete se woka sei President Edema Lance Surveyors Association of Ghana eye Owura Labe Dako wono ana ode ato ne nuanom nyina anim se ene omonhwe na afenso omo ho so kakra efisa na ewiasen ayeketua bi ebre konanim na hwa wane a wonim nsase sasase we eda ha no ye de yesei asase no ye hwe ye no gise ye de yesei ye hwe ye gise dan ne sei no omobro be se wotwe hunyi bebre na so no se de ewiase ne sei no se bibia akoya abefo se wan dada ho abefo kwa so a wan hwe ye ewiase na nkasa no wo no ewiase na wo sa wan hwe kwa na unkom na opani no na semni qualify a publishing names rather call the people qualified, and then maybe they can even use their common call to help because someone has assessed that. Then we can do it and choose people. When we say assassin, they didn't talk about assassin. Langas, we say assassin. Because wrong some. It's straight of mine. Here, also yes, the license surveyor, and as a qualified surveyor, I have no yes from land commission, and I say Lisa, no make the list of qualified surveyors so that they can work with them. And remember, as they have a the members will be in we do by 90, 70, and so on to make offer. It is so be a manner, and you can make classes as I say, almost the very organizing for no one. No, the professional, the not training for no more, you might know a person, no one supervisor.
na nyɛ sɛ obi akɔ ebi ba no asa nti ɛno deɛ yɛne yɛ nkurɔfoɔ no gu so kasa ɛno nso yɛbɛpɛ sɛ ebi a public no nso bɛte aseɛ sɛ sɛ ɔmo kɔ license surveyor hɔ a na license surveyor no ama obi akɔ adwuma na mmom sɛ wofrɛ obiara na wanhwɛ sɛ license surveyor no ama no adwuma ɛna ɛgye problem no ba nti mɛsrɛ public sɛ before ɔbɛyɛ adwuma no bisa nipa sɛ where is your ID card. Wei ɛyɛ owura labi daako wɔyɛ president de ma Lance Surveyors Association of Ghana dwumadie no aseɛ no nanka was chief justice ebepiem was nanso bibi sanka mu kakra ama wantumi ama ne science justice ya wɔyɛ adwuma ɛwɔ Supreme Court bafo bɔne ɛna oyi no a obesi nanamu na yewura bafo bɔne so de nsɛm ɛma nsɛmtwerɛfoɔ. We at the judiciary are ready to accept some of the licenses related to our course so that they can assist the judges understand the grounds or mount for hearing. And in some cases, conduct an independent inquiry and the best of the contesting parties. In these days of the modern documents like drones and legal, we are sure arbitration processes will be more convenient, fast, and easy to interpret. The ordinary man in the street is always quick to say that justice delayed is justice denied. There are situations where land cases remain in course for more than 10 years. But I remember still that it started some years before I was even there. Wei yewura bafo bɔne ana yɛte ne nkan na dwumadie no nyinaa akyi no ɔpani yɛ wɔwi asɛm no ma nsɛmtwerɛfoɔ kware yɛ mmaraso bɛgya no de ma ade hyɛ yɛ wɔ ahafoa no south na ɔno koraa ne san yɛ wokɔ Ghana mmaraso bɛtwa mu a abadwako yɛ hwɛ nsase na afei so kwaeɛ berɛnti ho nsɛm soɔ no saa abadwako no ɔno ne tetere ne ɛde ma wɔ mo ne te ɛne ɔnabɔ Francis Manu Adabɔ opia asɛm wei so galamsey no a wɔn mu yɛ anaasɛ small scale mining obi a wɔtu small scale mining biara no ɛwɔ sɛ wakɔ minerals commission ama yama concession a ɛkyerɛ baabi a obetu minerals commission for no wɔn wɔ geological maps a geological survey for no wɔn yɛ adwuma a wɔn nim baabi a concentration of minerals na ɛwɔ ɛnyɛ sɛ wokɔɔyɛ a na wate sɛ bi a gold no bi ɛwɔ baabi ɛgyina nti no wastati tu wabra a wobɛsɛe asase no tena bi 100 meters square ansakwa na wakɔtu gold ketewa bi nti sɛ wɔn nya geological maps no a na oma surveyor bi akɔ interpret map no ama oma hu sɛ de bia ya draw red na yɛsi mineral wɔ hɔ ne de aha ne wɔ na kyɛ sɛ nka wutu a at least we need the concentration of the mineral na nka wutu ebi a wɔma some area bi bɛ sɛ bi a 2 meters 3 meters around baabi a yɛsi mineral no wɔ no na watu na nka wɔnya the best catch ɛno efficiency ɛbɛbɛm nsase bebree nso nsɛ wɔn timi tu kakraka asase kakraka na wɔn nya gold bia mana na wɔto ato wɔn so onye sika mba back a wɔde bɛba abɛkɔ nti wɔn nyɛ professional wɔn use geological maps wɔn kɔ geological survey wɔn nyi data na wɔn kɔ minerals commission for the concession wɔn wia wɔn fa surveyor na wɔn kɔ interpret saa map na ekura no wɔn kyerɛ ground hɔ nom baabi a yɛsi mineral no wɔn tu specifically na wɔn nya wɔn mineral danso wɔn bɛsɛ asase ne nyinaa na wɔn nya bibia. Wei ɛyɛ mmaraso bɛdwane de ma ade hyɛ yɛ wɔ ahafoa no south wɔsan ɛyɛ titire ne ɛde ma abadwako yɛ hwɛ amramudwuma no afɛ so kwaeɛ berɛtu ho nsɛm so Ghana mmaraso bɛdwa mu yɛwura Adabɔ Manu sɛdeɛ bɛyɛ no ɛkwan so bɛdwoɔ no akwanhyia bebrebe yɛ ɛsisi wakwan soɔ na aka bi asɛe na ne nankasa na ɛsi kwan ho nyame anye wadom ade asanadwo o na ade akwa wusum gwasa na akɔfa nkwanhyia de aba Ghana ban so obedi obetumi bi ada so obeyi saa cars ne nyina afiri kwan so nti wɔne Ghana Private Road Transport Union GPRTU ɛne adwuma bi aka abomu a amantam du nsia ne nyina da wɔn lanche nationwide towing services na asante mantam de ne so kɔ so ɛwɔ asafo ne oplan mu na asante mantam GPRTU dwemtrani Alhaji Ismail Abuache wɔne ne executives na wɔn gyina dwumadie no dendenden MTTD commander Owura Samuel Edubuahe na ɔno so Owura Sambiant Owuredu ya ɔno yɛ director enso edema road safety wɔno so de n'anim onyam ba mu bi afa Owura Randy Wilson wokɔ KMA ɔno
na ye urban transport na wono so obi owura abeka emos na wono so eye DVL mpani wo mu nyina de wo mani monyam epa ye adwumadie no ase na wo cheche mu botaye na de obani si obetwa sticker de amadra ni bia wo de no every 50 cities copy 500 Ghana cities trot forward wo mbetua ekwa compare cars wono betua eye 800 Ghana cities ni nyina afimu na chesi ama o sticker taloka no ho wo ka ne ko sesi baby a wo de ane say toll free number network bia 0800 772 772 wo fra na ko control room ho na ya busa o say na wo ka say bigira sokoban ampa yo na chesi Asante region e ho ape na toka no aba wa betwe de ko sticker ne bo hunti wunti aka preba na ya chenchena twintwan say wo de huntwa sticker de a ene eduru wo de asotwen bebem wo se dwumadie yi wo be fra say November busumi ya ne de to so edun son na wafrese twitwa sticker no ni nyina ye kwan papa Ghana ban ni GPRTU akabomu wode adrafo maako dunum ene de ma fantitie mu on beye towing drivers ya wo ba bebo adwuma na adwumadie no wase no sei ene kosi woman dey asma to fail ya before ko ba so ba no mu de cost na no de amane ba bo omo branch before sa the whole union ya tie almost tia no one ya regional secretary just tia near the national crime national frontier no one go use our here no ya go to abayani and no say tia who say young person no wey give you say ni pe ewu nyina ejana ba futino the shomwa emu the fact crash road accident and can see access pain 2017 Zach made by Yantiasia, your book, you know, your book. Now, yes, I want to have those ideas, was not working. Question Bar, say GPRT, when a GPRT is why a GPRT. Zanatia, your website. You have to go to one, go pay to OA. You know, Opia of Park or to Libya, Yamra, Yamakambo. Share and say, a female queen, can't be a best racing pen, the Beto GPRT, near Queen and Pampo. You Beto, 16 regions, and among them, you see, will be a young idiot. A few women say, Alco, Conomo, Echi, the Bansamini, Eastern region, Bonda. You have a pass, say, I will do so, and I will now you are useful up to ties, come out. We are 2 hours of near the gate ya to home after no near the street Esia no can be a say we are to in the Bakusibo we are Haji Smiler Boache ya oye odwem training GPRTU Asante Mantemu abusia so wadwe hwe adwumadie ya ekoso mpempi no e wo Ghana half mamuri nyina no ya na ye sase abose na eja ebi mu frito na ebi mu koma na ebi mu frito ene ode fana no ehye so na eye Prempeh College Presec na fe so Adisade College ene transe esewani nsa woka kire ye boabo ye ho abai na wadu 13 a ye nya semeketo akura ebi mu ti ebi mu twa na edu problem of the day no hono na ya na manfo ayira asem no pa na ekoba ye nyina no eja kakran aba na wieye abusua Presec asa di nkunimu biom emba ne nyina no keka bibia bo mu no ye maame Elsie Kofman ne keka ni bibia bo mu no Presec enya ema no aduonum 50 Prempeh College to so mienu omunya aduanan baako ena Adisade College to so miensa ya omuso nya aduasa enum abakwasam ekere se Adisade College se ye share so adwenhwe adwumade nyina no aye hyase no omanya baako pe Presec enade yi ka ho a omanya mprema maako enson Prempeh College nso anya emprema maako enum ne sa yenti de wo ho eno no na ye ko eshenka na afen so na ja shantiade ne ho sensem a Ghana Private Road Transport Unit chantia France GPRTU ena no pay ye ka ho asem e de kire mo se nyame ya adoma memenda ho mo chichemu dunkuno ene ye eja ebo a wode ebeto so na aka ho bi amyane owura Abbas Moro ya we kasama for the ma GPRTU ye de din ko busan sa papa nyame ya adoma memenda henye den the 19%. I don't know how to trust 19. Got other from Saturday I started
whatever about now. So because it is only country where they are affording passengers now to Simon here. Ora Abbas Moro Kasadema GP RTU na yente kumasi e wani eja wo foka akoba bi opeso wokro yente o masam. Yes, the mayor Sophia 360 pesos. Na Sophia na eje pa impen for na so na mai here but na dey say about abia ya tutu. For them akoma ku wo dia omo no be dey but no dey sell a umuchia. Also in Ghana na dey ko no mo ani. We say brief cry di ku keke kra no. E ko tre na 32 Ghana ti. Enya sam ko to na mo boa ye den. Ti yeso ye ya kra na ha ye but ba 1000 na so antu ni a. This na boa den. O tu we te bi ade be ma ka ura no ye bi so abo. Ti so bla. So we but ya so ya ba ti ni boa den. Ti so bla ko sa. Empeza. Enda eno ma no. Ara mo me wa ti. Ye mu ti sam kra na mra ko. The mimi who is a drop for no moment now, what's them telling for no extra. No, no, she said, one, but the Kaya will be a doing services and to see that woman in sea and how can to put associate. This is the thing that will be a president, Dominic Passager. No, we might with the confusion and buy any other for it. Yes, we feel so by the audience. Maybe I Sophia, Matify, We ayekumase akwantufo no be ne ati o masam yi. Ya ma me no achibo fruit ni do not. Sasa bread wam de bo ne be ko 4 CDC. Sansa anwa a wode chie no. Said ye nyina ye nim ya ma me no bia so anwa ne chenchen ti selufu tansa ye betuo no. Nyade a wo betumi. E sam bo aye den. Niema a wode ye nyina magini ene niema a wode chibo fruit ni nyina bo aye den ti. So am so ampagya mu kakra na akwa akofa kabo ene de aba. To am sraga na ban so won so de ene onye bibi nso emfa ho. Bofro to chefo no do not to chefo and no kopie mu ofo kromu asante mantem a wo me ye demonstration se nya de a wo be chekora na sompa ye ni bi e kasai se be tires ni ye ntie me ya madam ntie dwuma ntie ni mama ye ye ne ye ma ye nidi ye sole a se ye mesuani ma akomedi mi me so me nkwa foto tima me nya sika na mbanto nya ne ye ne eni ye se ye sole 2 o'clock nti be na bia nya dai ampa ye o kan aka ba foto for time for me ntimi ne wonte dai entrant ye sole na do se won chunkwo fongum na mama ki sisi ne ma ne de go start na mo se 10 minutes 12 minutes no o metum na mo mondo ko mi na mo tete ne ma no so na ye so ya wonya dai ento ye ye ni sisi ye be ti se ye ya ju se dwuma ene ye ba ye so ye ban 3 city 4 city and 5 city 5 city 4 city 3 city enti amagana o man na wa te ne go foto 5 city 4 city 3 city enti le tu enter so ya na wo hia wa ba wo ne go foto 5 city 4 city no boy yente anwa boy yente enti yes someone ne anwa no boy yente si moja wo di so yimpa no so and then nkwaji nkotobo from moja 10 million and angwa 10 million and angwa boy just moja what is the adom ye yankwa enti yes saga na bai wa don sha no yiro moja no yan onya ekufa adom mo hwenye na yan na anti yeso ya wa ya tukoko mu na ekuyafo ye ni age ya papa no mu ekrase ye ni age se ya tukoko mu afide ye nkomla sesi ano koko na omo atumu kurampo no enu anwa sesi anwa echen koko bag no koko 8 million anwa 12 million sesi ye koya na ye baaye ye ni ye ma ni se mi gira he be ma bi ampa mi ni ku mi ko fa boy bi o se etima na mi kwenti o mpa mi bi mi sole ntem dodo mi sole no mienu nso no no so pa na jimaye ma sole sesi ano mi ni anu ne me bibia me ye ni bo foto atima ya me ko ba na me ni ma loto ajimaye nso atise loto sika yakoba ni abedi ye nim sade ya chia ye be dai ye be sanko nso sesi ana aba ni se no me anu afiti ye nya ajima na me sofo na ma frɛ no asane me 500 bia me de koto bia enya sade a samiti we e ma me ni ya won mu chibo fruit si me bi empe won no mienu na ene mo sole akwa chibo fruit adwuma na kwa ya ba ifu adwuma wona wugina mu a te sabela ba
bɛma bia ne wɔn so ɔno saa berɛ na ayɛ dendenden no wɔbɛgya sɛ kɔsɔ kuropɔto tena neɛ mode mu siifu bɛkɔ wɔn nso deɛ no ɛyɛ asɛm dwumadie kɛseɛ bi kɔ so Kwame Nkrumah suapɔn no mu na ne nyina no yɛ sɛ ɛkwan yɛbɛfa so na agya adesuafo no bɛtumi abie wɔ nimdie mu na watrɛ wadwem ɛwɔ adesua kwan so na CEO de ma Vodafone Ghana ɛyɛ Owura Yere Patricia Obonai wɔne KNUST Vice Chancellor Nwomasuam Wɔbɛmfo Rita Akosua Dixon ɛna kabo mu a obi yɛ saa adeɛ na no na ne nyinaa mu nso no panimpa de ma Vodafone Ghana Owura Yere ɛne nsɛmtwerɛfoɔ kyɛ saa asɛm yi yɛn partnership a yɛwɔ together no ɛstarte yɛ akyɛ na afi biara yɛbɔ mmɔden sɛ yɛbɛyɛ biribi yɛne school no de aboa adesua nti wobɛhwɛ a most of the students AUC Vodafone yɛ connected lectures no ɔmo apartments ama ɔmo with fiber ɛna yɛayɛ Wi-Fi wɔ ɔmo lecture halls no ɛne nneɛma bebree but ɛdu baabi na afei deɛ especially time a na COVID aba no na students no ɔhwɛ a ebi wɔ fie ɔmpɛ sɛ ɔmo sua deɛ lectures nso de sɛ asɔm bɛtumi akyerɛ ɔmo adeɛ nti yɛne university no bɔ mu kan sɛ ɛsɛ sɛ yɛnya baabi a students no bɛtumi first abɛtena na ɔmo bɛtena mpo na ɛnyɛ obiara na ɔbɛtumi aba lectures no ɛbɛyɛ dɛn na baabi a lecture no wɔ no wɔkyerɛ students no adeɛ na sɛ students no nso ɔmo wɔ fie na lecture no wɔ school a ɛhefa na ɔbɛgyina machines bɛnkyi ɛna ɔbɛgyina na wɔakyerɛ ɔmo adeɛ nti yɛne College of Engineering ɛne Vice Chancellor de yɛte bobɔ ɔmo a na yɛdecide sɛ yɛbɛyɛ nea yɛfrɛ no digital center we be the first osha campuses bebree obi say omo connect be a projector baako bi wo ho no mo ana say omo timi ye Zoom classes but osha ha no mo a proper audio visuals proper interactive tools say na brofo beka no as a lecture no timi gina machine chi near all tro no students no who wo baby omo wo students nso betimi connect omo laptop ni omo cho omo work omo aye no timi project the back class na lecture na correct on the board ya otimi hu live wo na bibia nso lecture no lecture betimi aba ha no mo aba recording the lectures we are now we publish na students na etimi actually as in your classroom students into where a very different level your person you raise education your friend connected learning. Wei panimpa edema Vodafone Ghana Owura Yere Patricia Obonai ana yete ne nkanu achi adusuafo no bi kasai. I'm about a program we be share how the new initiative no ebe koso amaye and how say ebe boaye. From the look of things, we want to say ebe boaye pa. Looking at the interactive screen, students ni ebenya. So in case teacher ni busa a question or say India solve it, we can solve it from our homes. Then we show teacher. So is that I say any who can say in the classroom to come and show the teacher the assignment he or she has given to us. But from our own homes, assignments or the Amaya can do it. And then looking at the COVID nearby, we were not having these things. If we were having it before the COVID, because during COVID, Zoom meetings, the interaction was very, very poor because teacher no baba betra there and one no. But we know it has some interactive screen or my assignment you bet me near the churn one anymore bet me correcting it BBI fine. We Kwame Nkrumah suapɔn no mu adesuafo no bi ana yɛte wɔn kan. Asɛne for so municipal registry birth and death na ɛka sɛ Owura Samuel Jamra panipa was in which in papa sunset third quarter in Kwadaya wom cry how much you watch 880 seminante wo kronum wo musisim ni elezi kura ye bugum mmai wan suji epa na wose said ye ekokoye in July ne kwa enkwada ahenu ene enson ya wo mo ye na emu mema eye eduokron woche eye 98 ene emu manso eye 109 August ne so 350 and wo mo ye and also a mema ne 186 ema ye 164 September 323 and also emu mema ye 164 ema eye 161 emu aduana 9 pe ene famu actually wonom so enkwa last quarter was say and also 25 mema ene ema eye edu enkron na omo ha papa ya omo wa say omo video bebra say ti ya na certificate no eche ansa na tememufo no sa aka ya in first quarter ni mema ye 109 ema ye 98 nti total ni ye 207 the bad amount of
of August, you recorded a member 186, a month 164, and the total 350. Then the month of September, that is the last month ending September, you recorded a member 162, a Maya 161, total of 323. In the third quarter, and see July, August, and September, in Abuma, you recorded a member 457, a moon amount 423. In the third quarter, you recorded 880 infant birth. Per subsequent reports, increase or ascending in Patemwa. Any Padua, a woo or third quarter report. I know Mwakenya do most and bar a bank crater and 44. Munchiche moon 25, and a member and a money and 19. July moon in you recorded 16. Call the month of August and also, you know, so you recorded same. Because the same figures now near but statistics per data 9 so a member choir 9 and a man choir 7 and also 16 into the month of September and also the choir 12 and a member 9 and a man also 3 into a cambum 12. Your problem as to why you money united the current system are using your system no and favoring because time is a winyama or the air humano or by the system now on sanka into an also one but at the normal circumstance until 21 days another 3 weeks to 1 month to assess certificate in year ready. Ora Samuel Jamra court asese maame akua donko ya woye kuani eno da nchane so awasan ye kwafara ba de ma Ghana Freedom Party one fa ne tri enkodimu ya ya ma ne bill na kanisika no 120 million cedis ene ya de atu ne tri so eye bibi ewura no mienu e de koda court se maame akua donko maame na fa kwan bi so a waje won sika de afiri won samu a omani anye ho maame a kire wo mo se obema o masase be wi akire no na ase awia nhyeda mmo eniema bi mu kakra na asam menka ne bebre bia ye nua be ma beneza wuso ansa ene wa asam no nkire mu ebeneza nyame asom de enka wo enka wo so bra na apom te sen nyame adomo para roma to asoma ye ne an medase ene dey ena circuit code 4 ewo. Hello ya ebe mete won kapa medase circuit call 4 ewo eduma opani a wono enetena adwamu no tutu nsem se na be ya atentene ne ebetimi akoso ewo ho maame Jacqueline Avery wono enetimi tina adwamu na se wo sa ene dey entrance mu no eno mo de maame akuadonko a won da Ghana Freedom Party ano eba begina asem di bie ano na ni nyina ne se maame ede asase bi ma obedi na suni nua be ma ni nyina ko ba se omukọ ho se nke omukọ akọpa asase ede ayekwa adwum no nam so ma bie. Hello Eza yeah hello mpacha sa wo nante a wada roma no agina fa kwa ma wo drive so no apake wada roma mesere wo Debbie down who can creben. Yeah, I'm so a woman a buck of from a buck of from. Udru baby, so much pass as an honor as here. A buck of from minimum so much me a coach, a crown so mamma. The father say, ah, she said, yeah. Medicine said na me to asi Rafostin na ye boa na afesu ni oni nua kwabena apia nuama ekọ senke omu kwakọ pass ase e de ayekua ewo adwuratia eno ewo afija kwabre enkotem ho bi na anokwase mami e de asasi ema omu anete se 33 acres of land wotimi dane hye wo mu nsem se omu ntimi fanye se adwumadie no na wo adwumadie na wo mu dia no afe pepepe a wo mu ye mu adwe se nkomu sa akoto so akwakodo bi mu no ene nam so ma maami abusuafo ba kire se asase a maami akuadonko etimi dia ma omu no yade se enamra kwa so kra no kra no woni tumi kra se wode asase ebetimi ede ma wo mu eno ka ho bi mama ewurabai ena afeso ni nuai a wono so so muto asase free maami hoi ekọ maami akuadonko no so chobubo na mabusuafo sa no motie enti ka ho bi ma kire se da bia na tata ne doso a eno ne ka ho bi ma maami ni
ni nue etimi tabri asem ne de sere e de be pie mo police station na police force so hwe ya tete wo mu ya na tete akwa ese ma me afa kuntuna se etimi ato asase ne de amomu a wa bra emra kwa mu no emfa kwa mu anase woni hutumi se obeto asase ne de ama wo mu eno ti ka ho bi ma court hye se enka ma me akua donko asumdwe mu kwa so no won hwe no ntwa sika ne fa ma asa ewura no mu mienu eno ka ho bi ba ma me jitu mu se obetua na wa bra wo yes obetua na afei de ma me nya no tete free court ho a ebeti ne rabasa Mami court frena what the net extra and net extra and no tika will be my court share say o for bench warrant e kwache mami akua donko it yellow that court the bench warrant kwache mami de be tuma and none of ye dey copy mo court na wa bra kwadu bofo chief inspector Timothy amwako awo bo kwadu e dey kire court no kire say mami so kuntuna say e no timi to asase di ma wo mu a kire say makwamu no ni hu to me eno ka hu bi ma mi tira se dia kete his lordship tira se dia what yes me din na eno what betu that say the ade na etia kwakoye no so mu jama mi akua adonko so onko se de be ya wo be sa ba bi ma mi o mu nya so se wo betumi asa ba bi mu enti nipa miensa ememe de mu nya dance yes ampa wo mu na ba be pebeli dia ma mi akua adonko eno achi no so bi mu nipa yi mu miensa no ba ko a wonu wasa ate nkata da so wonu susu fani ya dance no fa meto court wo eno achi no susu no omoje maame 12,000 sika no 120 million de to ho eno achi susu omo sa je passport to ho se de be ya e kire bi ye be ja na free court maame ntu kwan free omai mu nko amafo pro so nti omo je the passport ja to it is the same no ka say court ahye se e bra de be na o twimie no so pepepe maame mra me pem wo court se de be ya asem die no betima to aso nti se am no ka say die ma me akua donko atimi anya ni tedi di ma ya je 12,000 Ghana cedis plus treasuries a ya pe wo bia wo so wa sa se ho kata edi mu pefe se se maame no wo antimi antua sa se ka dia wo be fa ata no e dia si anan e wo ha sei nti se am no ka say maame akua donko court ahwe am ya ma ne bill asisi an wakwa kopie mu ofi mo ni adwuma ye nua be ma beneza uso ansa ana yete nenkan kase an wasi sabre ye be sore so na dwumadi edi won so aba betoa so semfo panini asante ebo Benedict Kuku Veronica Jando akoso somo Elizabeth MCR honso adwuma ifogu opa school fees bo adwuma papa ni ka twa ho fedua Godfred David ena yima eni wo mom ka ho nyina rocking so ebebo adwuma PK beba beto so asempeni padwuma di ofosio eja usu kantan kranka omo no asamo a ho yere ene wono maka enyina da etena se ena wode asempeni panon so atwaso ohini ni amakrancha da zo aso fama me premier ni mene nana kwabena kese